And the fire will done in yes, Nasuma. Look at Daya. Oh, Miss Momosu, what did they say or no, your Olamamia or you to Messia? Okay. And the oil will yes, yes, to him. Okay. 2. Also for them, Ubusu Casam Pan. In a game now, Busia. Now, or friend now, or court. Elijah and the bar for Kushai. Most in Italians and magicians, everybody proof for them to know whose God they have. So the men ask one say, okay. So the men ask one, yes, ask one, or who person will prove to the question to prove for the whole world, say yes. The men ask one, and the oye issue, yes. Now, Munagasa, Tenterusa, now go for just. Right? So, your bosom, Sa, a bosom. So, be a man, obi a club, me, as a me buff, as a me domino, as a make us, this a cardboard boss. Come to look for my Lord, quite sorry. Ye can't have chassis this year. And whom I have been good for prayer to be friend, me break it. Amen. Amen. Mystery. Abusia over the weekend and a story started say a trendy a year of fire uja and afi ulama mi so travel home and sense na and say fire uja echo claim say ulama mi so travel na wo ye no kure bi anim e yazan or this coming amanfo na in fact Miss Bokwa echo ho na Miss Bokwa ba no obedi adanse say oh so travel na ulama mi eye no kure no wakwa no koba in fact inner peace na wo hwehwe no ne nsa etimi kan no nam so e ma fire uja be kire say Miss Bokwa ne nsam na obeka wa bonte no ye nsam a enye no kure no wo koye no okoyare ye eme kwagene to hospital ne adebusia sansemi e na ulama mi e kire say ensam a fire uja akande agu no ho no eye nsam a wode agu no ho finti ne abusia wotabri asem no ene na ayewe ahimfie ya wo se da bi ewiase de se wo de fasoro na anye yi a e wo se wo de fafom ho so anye yi de a ene na wo de afa finti ne wo de fire uja e be fa sunsun mu court ho enom de asem no e be kwa akwa abusia wo mo koy na fe ba bonte na wo mieru nyina etutu powder edigwom ho mo mieru nyina e kire say asem na e kwa ahimfie ho no mo nyina edi mungu no desa kwa kopai na gara for say asem de se de kwa ahimfie netimi kopai ma na yie sa eno e na afa wi eche ahimfo no ba bonte so be kire say ensem ye be pio monim ye fire woja ene wola maame no eye fire woja wan fa ni die amfa ma ahimfo no afa ensem no wo bo ni nkro wi no judgment de beba no se wo bedi bem se wo bedi fo ene otwi fa ahimfo no so koy a okututu powder edigu no huntinye wo ye no wasum ahemfo no emra ente na omo 48 hours say wan sign amfa no ho ama metra ahemfo no na judgments bi o ho no omo amfa ma ne de na ebusuan wo mo de na that na sema eye nkrafo asase so no wo de se wan hwe ne ye asem ebefa na sebusuan sansem hu ne me ne prophet Dr. Abednego yesin konwa e ba bidin komo mesra se odi for aye card de me kono ho me kwa koma na kwa ba na afa ye de komo na hwehwe so ye kono me subscribers no so fa chema ya kai sa wo de bell no be ka ho sa no upload ni to the first person ya wo sa ebidi kaka eye Mystery TV mam kan ho e ne mo di for kwa ba na afa ye nin komo Ye kon man makro ma ye nyi prebu wo kwan so wo la la odofo he de ne wo ha we de ne wo dadwen yare be na ye kwan kwa wo de chenchecheche a wo nya no aduro ende na me kanfo ra Bonny Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye Prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram Eye power eye oja eye prophetic the famous agent me tell we say mystery of mysteries our Mystery TV so Debia with Dr. Prophet Abednego Prophet Dr. Abednego our Mystery TV so nyame shira say we be Mystery of mysteries on Mystery TV with
Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyamishraw. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in the actress. Me encourage you, be say, on Mysteries of Mystery. YouTube, all the social media handles, any Mystery TV. On follow now, on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 said, why call him a Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutukafu onufu ayebusumuka kulomu ankasa munim. Edini aka Alafia. Edina kasa so ye James Clark. Actor bakope. Na me catch him say monhwe Mystery of Mysteries. Mystery TV so. Na hwe YouTube, Facebook, anybody biara. Abefo ntitabeno so. Daddy. Hello. Me mo akwaba. Na what's the mo to say? Daddy nyame adom na so. Ayo na sa bredi brother ya asema wa kofa bai. No so ye da asema fa mu. Ayo daddy we de akwakoye sunsumu nsem. Yes soul travel. Inteba no sunsumu nsem so de a na se yenya wa na ye twofofo am na tonkwan. Ye nyira ye kura nti na ya ba wo se. Holy Ghost, Spirit of the Living God, the Japa ye da wasi ye ja wo so ye ho odi hunte wa ile mra na openye wa asase se ne to wo so. E Japa ye da wasi. Insan kan di ndara. E wo Yesu Kristo di ni mu. Amen. Amen. Na wo se asem na kasa ne fareba ne po kasa ne sen na de na mo pese rade enkampa anchechira. Daddy asem no nyina ene se olamame eye sunsumu ni or ye spiritual woman. Yeah, we sunsumu adwuma. Mo me nka wa no. Sunsumu no. Amen. Amen. Se mo amu ye sunsum dwuma. Sunsum no so ye wo emu sunsuma. Ye wo Okay. Endi wo so be ye sunsum dwuma ana sunsumuni a. Na ye pese ye hu. Okay. Se ye sumu de na se anye onyankopon de na wiase de. Nti sunsum dwuma emu ye we no ye. Okay, odifo ne de na wo ye no se ye fe ne soul travel. Soul travel no. Why ness onko ye soul travel? Ne sunsuma wo de adwuma no odifo fe ne tumi nkese. Enti na je se wo fe sunsum ni se tumi kese a. Se enye Yesu Kristo. O sa. E se one train wo Bible ni bibia mu se tumi bi di kese. Also, do not say to somebody a confederacy. Okay. And for when to say to make a CB or two for Yankupon, anyway, a pass on Yankupon. Do not call anybody a confederacy. And for when to me beso, a modern be bribiso, sadly, way, I didn't assume. No. And you know, when you say soul travel in the Lord or in the world, it is so finally breathing be strong in the Lord. Okay. Okay. So the soul traveling now, what you would take him to make us here, to make us sense of most. Beautiful. Listen to make us say, Abua. And you don't go, yes, and you don't go. And to soul travel over to my end, or you daddy to make us him, to make us remove from Utu, a bosom, Mamuata. Popo, Dria, Miribiara, Otugunsa. So all are shadows. To make a say Abua. And a Muslim, and you Nakupo, and yet Christo. You Christo Libiara, what for Jesus Christ or Krajim, now to make us here. Washias. You have deviated from the Lord God Almighty, the creator of the universe. Because what for Jesus Christ or Krajim, into or softening one my use. Okay. We are Jesus Christ. Okay. And then yes, or almost as I say, I didn't have to do for more. No more soon as I say, no more deeper than the descendants. No whom we go deeper, Munipa by Atias and Pokra. Unipa, or no, what we are saying no. I say, the Lord possessed me before he created the heaven and earth. To make a simple man, yes, okay. Now, yes, you know, about to make us. To make us so, yes, okay. Now, yes, you know, to make a yes, I bought him for fair. Would he? Show him, I will tell you. Eh? Oh, he for fair now, so I will be also. You own an image careful. That hearing him. Shall we nip up? I own this. Who's that? Now do that was our boss. And then, are you okay? A human or an animal?
Na kyerɛ sɛ dade pɛ nea wokan deɛ soul travel no koraa no kyerɛ sɛ ɛyɛ not koraa. Not. And was a little as I was a two make us here. What's all I do to a command? Na yɛka sɛ tumi kɛse a sɛ tumi nyinaa ne kɛseɛ na ɛnyɛ Nyankopɔn. And Uyakumo Yabua. Okay. Yami Yabua. And now being Jam. Okay. And to make us a member who don't know Jam. Bosom. Who's the man make us Uyami in back with the Obor? Obor is over we call it the character of God. But that doesn't mean it is God. You will mean it didn't do her friend a crantier. Who your vocation a crantier? Who see a vocation out conjures however almost a crantier. Yeah, Uyami a crantier. They didn't any a crantier, but Uyami a crantier. They need to make us here anything, but Uyami, daddy, Abuano. Okay. To make us say Abua. Abuano say a bosom. Also, say a spirit. And then, who do say to make us here and found now, Coffee, the old bosom, who do Tino 9 or Kong, I say, bosom and sa. In the Anajuno, that whole Robert Falkra. Now, the Aqua, bay a bosom, no, so your before. Okay. It's a wizard, which is a wizard. Who do Tiaco in the way she who call by we are say to make us who are said to make us Bejua, said to make us in the boss soon as I say, what shows as it is the Holy Ghost take control. The gods that did not create the heaven and earth shall perish from under the heaven. Abusuna never a woman soon as I say, woman Yirawo or soon as the gods that did not create the heaven and earth shall perish from the earth. And the baby do as I to make us in the air who get to the cabin. Obey your obey. Osisana saseda ojana enima. Hallelujah, oh, nenimu yamano, washisha bowo. Hallelujah, oh, rano beba, oh beba bejije. Hallelujah, oh, rana beba, bebuina, oh, biara beba beina. The two make us see bebu na ten. O se nipa mo ye bebu na ten. Okay. Onu nim so ya abo nti, abo aso ye mu abo aten. Okay. And the wo nipa wakofa na usum, wo ye bebu aten. Amen. Amen. Dade ene eboa yen. Adayeso eniswade hunu say will be falling into trance no. And this whole travel no difference when no because ebia onipa da no so da ya enye the body no na wo hu eye honhom no na every body no na aso da ya na nya sa na te. Amen. Amen. Titedi fo Nyankopon ka se uyo nyame nipa medam hu di ase o dai so. Okay. God is the producer. The administrator is the what? The word of God. And the Holy Ghost is what? Oh no, she do honest. It's in the on the Messias. God, as of 14 go for me. And this of faith comes by hearing and the hearing of the word of God. Why look is a monya mama maybe sa great and deep question. To busu ba nkrofo question about this ever. Na nya wan ka men kire obi bere. Memwa wo mo so. What I say? This one bread. Amen. Amen. Moment you take another person as your Lord and Savior, when you have deviated from the way. Because Jesus is the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. Okay. And your most important consul. This one will to yes. And your brothers uncle to yes, and Kutu and don't consul and consul. And the one who did a thing number over coffee. And it's Sabun Gary. Good year. Sabun Gary. They say the times they did that. All the spirit in remember, and a there's no language in this world that God don't hear. Allah don't take us a bill. And the one also one Arabic school, I'm Moka, Angusia, Kelele, La Hila, Astanga Frudia, one Kusia, Allah Okaza on George, on who? But my God, my Father and my Maker hears every language. Every language we say that. I didn't even look at Hebrew. Shalom, so and so, Yeshua, Hamashiach, so and so, Yaturu. Yeshua Hamashiach, and Yesu Dino. There's no language. Special. In the sight of God. In the sight of God. Then in the kingdom realms, I hear What is the world without end?
apɔtɔrɔ kasa ɔte wansana kasa ɔte kremo kasa ɔte ɛnti kasa bi eni wa ɛburo ɛyɛ duro ɛyɛ nwa wɔ nyame ni ɛkyɛn kasa bi nti sɛ wofrɛ no yɛhwɛ hamahye a sɛ wofrɛ no jesus ne nyinaa n'anim na yɛpɛ okay ɛnti wokosua kasa bi ansa na wone nyame akasa yɛ atoro bɛyɛfo musumu bi fo ebi yi wafiri kwan so amen amen te kosua hebrew kosua arab ansa na wone onyame akasa ɛyɛ atoro okay but God hears every language okay amen amen nti na yɛsɛ dade sɛ obi so da yɛ no nyɛ soul travel no amen amen wo de soul travel aba ɛyɛ daiso ɛna yɛn no mekyerɛ wo sɛ onyame na wobɛkasa mostly ɛyɛ daiso ɛyɛ dɛ daiso is a channel of which one God spirit sumai maame wata ne nyinaa fa saa channel ɛnti ɛyɛ channel dream is a channel okay sesei onyame pɛ sɛ ɔmmra wo nkyɛn a ɛsɛ ɔfa kwan so channel no so ɔbonsam pɛ sɛ ɔba nkyɛn a ɛsɛ ɔfa channel no so ɛnti onyankopɔn ayi channel ato sɛ woda hɔ na obi ne wo kra bɛkasa a ɛsɛ ɔmfa dae so okay ɛnti woda hɔ a ɛyɛ sɛ woda aten wada saa wobɛhu sɛ wotie mu na sesei a woanyane wo sɛ obi taa wo saa na woanyane ɔkra no na ɛkɔ na ɔkra no nso hu ade a ɔkra no ɛyɛ okay nti soul travel no sɛ ɔketoro na ɛbɛfa wo kɔ yi sɛ ɔwɔ na ɛbɛfa wo kɔ yi okay sɛ yɛ yesu sɛ yɛ nkonkuro sɛ yɛ sɛ ne nyinaa nam challenge okay dreams nti dreams no is the channel of the soul nti sɛ wokɔ sɛ woyɛ soul travel na wɔde tumi kɛse no ɛhyɛ wo nsa na wɔde wo sɛ tumi kɛse no ase anadwo tumi kɛse no ɛma bɛfa wakɔ akɔkyerɛ wo ɔde nyame abu kwan no ato ɛyɛ soul travel channel nti soul travel no obiara bɛtumi abɛfa wakɔ okay amen amen na nea ɔbɛbɛfa wakɔ na wode wo ho akɔhyɛ no ase ɔno ne hena owura masa na meme wɔ masa no bi deda okay ɛnti me mepɛ sɛ menkɔ aburokyerɛ na menkɔhwɛ neɛ wɔ hɔ a ɛno sɛ mebɔ mpae maka kyerɛ mewura badɔgye ezekiel no na wɔda hɔ no kɔhu dompe bonko akɛse na dompe ayɛ mu ma na ɔsɛ awurade bi sane sɛ wogye di sɛ dompe bɛnya nkwa nti hwan na ɛbɛfa ne kwan awurade nti yɛ awurade na ɛfa yɛ nkwa nti sɛ wonyi awurade no a bosom bɛyɛ so nti wei no atumi kɛse fa bɛfa wakɔ na atumi kɛse no bɛfa wakɔ wie a na wɔbɛkyerɛ wobɛdi so anaa wodi so wobɛyɛ anaa woyɛ nti daakye wohyɛ hena ase woafi yesu hɔ akɔhyɛ tumi kɛse ase tumi kɛse ne yɛ ɔbonsam esum ɔhaw ɔbrɛ amanneɛ patumu kwadanda yare nnome a dɛn na ɛbɛdi w'akyi na ɔsɛ may the goodness of the lord follow us all the days of our life nti sɛ ɔyɛ nnome a na ɔdi w'akyi a why na ɛkɔfa all the days of your why na akɔfa to wɔn a wɔkɔ hɔ nyinaa sɛ moka misbel na ɔwɔ kristo ɔne kristo nti ɔtumi kɔfa odifo misbel wakɔfa n'asɛm wɔ no bɛkyerɛ sɛ ne experience ɔbɛhyɛ yɛ sɛ ɔkɔnya saa encounter no ɔse aboa no ne spiritual life no ama wate nneɛma bi ase nti wei ne ni adanseɛ sɛ ebi a nyamesom no sɛdeɛ wɔka sɛ yɛsom no honhom mu ne nokura mu no saa spiritual aspect no yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a yɛbɛfa so de akɔyɛ a ɛno nyɛ mpaebɔ nɔma mpaebɔ no a yɛnim no na mmom gye sɛ biribi te sɛ soul travel ne adeɛ ne afa so ne ɛhu the spiritual aspect no wɔ mu but ɔyɛ wɔ awurade mu ana okay soul travel na ɛyɛ awurade ɛyɛ yesu kristo ana odifo anyi sɛ deɛ wɔyɛ no ɛna ɛbɛyia no yesu ɔnde tumi kɛse okay ɔde yesu kristo okay agye nkwa nti sɛ obi sɛ wɔde kɔma tumi kɛse a na ɛyɛ hena ɛsɛ ɔde kɔma bonsam na nea ɔkɔ hɔ na wahu ne spiritual life no well sɛ yɛ honhom ɔyɛ ɔbosom ɔyɛ and what we call them fallen angels Mose no na ɔsɔ ohun Nyankopɔn nyame yɛ na angel obi a ɔsɔ ohun Nyankopɔn yɛ ɔbɔfo okay na ɔbɔfo nso yɛ wɔ awurade bɔfo ɛne ɔbonsam bɔfo yɛ wɔ Nyankopɔn ba ɛne ɔbonsam ba nti ebi a na tumi kɛse yɛ ɔbonsam ba so do ho akoma ɔbɛgye wa wɔwɔ atu ɔbɛkyerɛkyerɛ wa no nkyerɛkyerɛ nti na sese wayɛ hena dea tumi kɛse dea
Daddy, me who question na me misanhwe. Yo. Na ye ka to me kase ni soul travel eye esom e de me binom. Eno ye religion. Jesus Christ nso ebi mu hu no say eye religion. Muslim amanfo say eye religion. Yo. Eba no ye nananom akonfo so a wo mo de no mo ye no eno so wo mo hu no say eye religion. Enti na me na so bisa say obi betimi ne Nyankopɔn anya nkitahode a onfa esom eso na watimi akɔ heaven ana. Amen. Amen. Unti Onyankopɔn onim sɛ som ha na onim. Nso Onyankopɔn onim sɛ som ha na onim. Okay, daddy onim. Then na ɛkyɛ onim. Sɛ wo ba ye no obeye adwuma ministry no obeye enti definitely onim sɛ som. Amen. Amen. Yo. Onim ntia. Utie. Meti. Na me pese me sɛ wa kyerɛw sɛ ɛwɔ mmara ne mu. Okay. Psalm 82. Kan kakra bi. Okay. Enti pese me kyerɛ sɛ wiase ɛso wɔ hɔ. Onyankopɔn nim sɛ ne mma wɔ hɔ. They are the gods. That is the sons of God. Enti ɛso wɔ hɔ. Enti ɛso biara wɔ hɔ. Obiara onyamama obiara ho kwan sɛ ɔnsom nea ɔpɛ. Ansa na ɔsan kɔfa Yesu Kristo ɛde bae. So biara sese no nea moayɛ de da atwam bɔne a wayɛ nyina ɔde akyɛ mu wafa de obiara nsom Kristo. Enti ɔmo aka Psalm 82 verse 1 going. God standeth in the congregation of the mighty. Yes, what the mighty now? Would you? God stand in the congregation of the mighty. You know, call him for sorry. Ahodenfo sorry. Ahoden should say Ahoden come on. He judged among the gods. He gathered among the gods. God stand in the congregation of the mighty. He judges among the gods. So who are the people making the congregation? The gods. They are also sorry and one sorry. Okay. They are sorry as soon as yes. I didn't know judge you. How long will ye judge unjustly? And to be supposed to say, "Maybe go see that man and go attention." And accept the persons of the wicked. And the money for before we should be from the working as Sila 3. Defend the poor and fatherless. And to the couple of guys who say, "Moya den, mumwa." Wamuni be no wamuni ejano. Janka and mubruku for. Ila ne kasa no. Onyankopon. O ka kire him for. Sorry no, na say gods no. He is talking to the what? The gods. Okay. In the congregation. Okay. Amen. Amen. And to the couple why only buaten no buaten. Buaten. And you know, se me kasa na hila ne kasa. Okay. Say yes to me. Nam say ya ye ne nya. My buaten. Buaten. And yes sir. Na yes sir. O ka che swafo say won ko ka se ma na won ko church. Okay. And do ya de na nya na swafo le ka wa kire no nkire. Wa kire. Amen. Amen. Na Yesu o kire no nkire. O kire. Onyankopon ka no nka. Woka. And then was a prophet that go buaten no nyame na eso buaten. We took o ton suo mu na me say share no ton suo ma e buaten. Yes. And the Olanka, who's a part, cancer, can't more. Also, prophet of the only God is the judge. And they say, Mechancophone, I can't go. I didn't know Yakupon himself, by your bone, some near a bosom near 10 years. I don't know what I told one day, Matamas. No, come on, one in fact. And the bosom, I saw that now in Yaso. And the religion, I saw that in Yaso. Sorry. And the bosom, I saw that bosom that. And sorry, baby, because it's a minimum or your madam. Because what the bosom, I sorry. One name. I say, obedient to me, heaven. I just offer, sorry, a sum so. Let's offer yes, yes, you say, I sorry, a summoning lamb. For God so loved the world that he gives his only begotten son. Okay. One pet. And only yes. Now, so far, yes, what? We are finding that. Okay. And every way. Jesus, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father. But by me. To one for Jesus, Oko, Ojanoa, Oko, Jim. One for Jesus Christ, sir, who cried in one now, everyone for one. Now, could now be there. If you want some. And you go to make us one, then you swear that. The woman go to make us in Nako now. And the woman, some of you are not doing it. The woman can have him fast here. Okay. Woman can away. Some more. The woman, yes, what? So I don't know what it is or my woman to me say 1 year that oh yanko pomba and the one who call or a short time will be a Samba.
On the answer, Psalm 82. Sabosum Yasora na Wanyasor. The Sumana way, a yes one of your Muslim. Our religion or practicing is it God? Through Jesus Christ of Nazareth? Okay. Yes, Lord. With the whole yes, for my. Wow, you send them. Also, back of Amen. Amen. Yes, one now. Yes, one alcohol. Now, here no fee is often Yankupon. Bonsam. Why no fee Yankupon by? Yes, in the funeral by. Now, why there's uncle Suro? Yes, in the sign call. And yes, you would be so hard. Would And this will be catches or no, no bepa or a daddy. or your dada, club, a dada. The prophet have been good at Jim for. Adeɛ baako a ɛyɛ nwanwa wɔ asɛm no mu ne sɛ ɛyɛ sɔfoɔ ne spiritual leader ɛyɛ wula maame na ɛnya case no na yɛte ya ne sɛ wɔn tabiri asɛm no a wɔn afa nkɔ physical court wɔn si de ebi wɔn de kɔ spiritual court nyame nipa na wɔkɔ spiritual court no ɛyɛ Ghanafoɔ nwanwa kakra ɛna ebisa sɛ dadi esi den na nyame nipa deɛ nka Bible sɛ awerɛtɔ wɔ nyame hɔ na wɔn ne obi anya asɛm a wɔsi yɛ de kɔ spiritual court. Why na de call court no? Ula maame na de kɔ yɛ. Sɛnyɛ ɔsɔfo na de kɔ. Okay. Ti obi na de ne kɔ no frɛ. Nti ɛmfa ho sɛ ɔno ne som wɔ mu no ɛne wɛni bɔ abura na wɔsɛ wɔkɔ hɔ. Nti no ɔkɔ hɔ no asɛm na ɔka no ɛyɛ ayatoro ana ɛyɛ asɛmpa. Okay. Ɛna ona maame no nea ɔyɛ wɔ Yesu dim. Okay. Ɔyɛ wɔ Yesu dim bi sa. Ɔyɛ otumi kɛse. Tu ka sɛ Yesu. Nti wei sɛ nea ɔyɛ no ɛnyɛ Yesu a ɔnyika. Na nkurɔfoɔ ho sɛ baabi a mokɔ ayera. Amen. Amen. Na nyɛ biara no so ɔno nso nea ɔyɛ no ɛyɛ Yesu a. Mepakyɛ hwan deɛ no. Ɛyɛ ɔsɔfo. Ɛyɛ fa yɛ wogyadeɛ. Ɛnyɛ de fa yɛ ogya no nea ɔyɛ no ɛyɛ Yesu na asoma no. Oh, difference ɔno nso nyɛ Yesu na asoma no. Look at that. Obi sum obo sum rather than the say ono oye ola maame a oye tumi kese. Okay. Enti oye wo wiase mu enye Yesu dim. Okay. Two. Osofo no nso a ogusu ka asempa no. Ine dim na ogusu ya. Ɔno nso sɛ ɔsɛ ɔyɛ Onyankopɔn dim. Onyame no dim mu. Nyame ben dim. Ɛna wan na kyerɛ sɛ ana na kyerɛ sɛ ɔno ɔkɔyɛ onyame dim. Okay. Na ɔfrɛ na ɔkɔ court no. Elijah and the Baal for Kushai. Moses and the Chaldeans and magicians Shai. Everybody proved for them to know whose God they have. So the men asked one said, Okay. So the men asked one, yes, asked one, or who person will prove to the Cassian to prove for the whole world. Say yes. The men asked one, and oh, yes. Na umu na kasa tentere hu sautu na ko fo jaso right sa o ja ni na adagbaja o ye obusu ba sa eye busu no angel of the Lord adagbaja o ye nti ja ni na ye busu tentere hu o san ko fo jaso Bible say we uja ehie fire uja consuming fire no. I don't know because you to make a sense. Now, who father? Why is someone who father's wedding? Wait, cutting Cassie, won't him take who? We are 80 or Yasu as our Cassia. Who offends who can look at it? Oh, my mechanical natural. Amen. Amen. Who have me Kumu, my old says. Who have casual mind? No prophet of any old mind. Who do you have? May ye what you are the na ade a misro wiase a em wiase wo ma me wonu se me bufu so be ye ma de boni obi wi am kra me bu me ense se me bufu ense se me domino ense se me ka se me this is come bon ka be bo sia o me to command Lord Lord sorry e be yi ka na wiase sia Okay. e hu am me ku ni fa pu ato me fre me bubu me breki amen Amen. and you know I was a me bufu me ndumi obi me obi boni na no me ye no no apakusha majority na so wo mo ba nyina bufu kwa e wo zo me so me ade wo me so so and you know ga yete me hwe na ma ye se eja no a wo ba na wo kwe no e bi ha won koye na obo nsam nim se Moses ya ne bufu nti
obeye na me eradicate so nko no oni se we nya mo so no Michael ka na bofo no so Mike Mose mufu what I say enti ejanum kwa ka kire me se me hwe na me bonfu what I say enti me kutazira na me Okita. amen Amen. Tun wa ma me wa ka kire ena wo mo ba nyina se be so ma hwe ndra se bia sa fa me need the same thing also for many me too kwa me say 25 years ni nyama ye yo enti me se me bo amanye na wa hwe na wa ya ma me ntentem na Yesu se uji dia obi dia me yi nti me ni njindi na me mo pa ma na ni nyama yi but only do no njindi oh everybody Holy Ghost Uje diam. me ni njindi se me bo pa e be ya ma Onu ankasa de. am se papa me yi Yesu Kristo also there be say Yesu Christ e mo no mo ye kula be yi nti a me yi Yesu Kristo me yi Yakobon and you don't hear what you saw sacred what you hear Yemano. yeah man so papa doctor did not go to the people to say I will inject you through the inframan oh doctor oh will be panic inframan There be. they go see hospital Wakasa beko. oh back home into your be bra how come you 25 years and I work at home and I say a lot of so many sound and things sometimes when me go fu Ba said that they say osuma asem no ma asem no koye adwuma. they asem So uye nyame ni pati untumi nsuma. ada me who catch us a big jidi na who the old jidi asem e radi ni slow we mobo Guys, osuma asem na that ye ye yana. So waji wedi so uye nyame nipa. Enti Yesu ti wo mu no na Yesu ba e no timi suma asem a obi ani ba wunya na ye de. Enye obetimi asuma asem na ma 20. Ozu jidi se betu aye wo it's me na bi o nyame ye Yesu wani na no jidi na o ja bo ni na o ja wo no nyame bo eh no force me by force say jidi Eradi o ye bobo sa and say oh also for me ba na ko akore po abere ko na bi asem na ko Eradi Abrante Abraham me fa Abrante one pen no so pen nam say ababa abra omo America but me no won kasa Okay. ne anopa ya I love the boy and he go for another man another girl that is why I reported the case to the court that they will jail him to teach him lessons so I say you love the boy yes like I like him to become my baby papa I said I'm do myself say boy don't go on in kasa say boy never know brand ho siga oba ko case na fi court Okay. what's abrochen so America a man can say yeah what you do a man with power and they say obana go kasi we rape and pass on another and they say but she's your boyfriend also you have been doing for but this was a go talk with another girl that's why So they training answer. Afe then abufra no so no we nyansa na wo fa no fi Ghana boy wan ye bi akire this one so be ya mpemfo ho kwa me fa wo ne ba we 21 years no na okofa ne so mesim abuchire Tell obeba. on your bema when deport na ba and then just there's a cause and the source of the phenomenon na we kwa no na nkasa nto amba ba to sumo bi bejire mo yes kan me bua Okay. what I say because metuma ye oni ho metuma ye Okay. na so me ye ye na ye ne dia obefo se mi onya no to de ni yure nya be se mi mu no so me trinji eja no onyakopo ni onya Okay. entra me ye Okay. u ba no abesu egberade so ma se ofa ha u kwa no aso berade na do ho ama amen Amen. bebre ba ye ya ma omo no o ma bi o onsia u ka soro ko nko because u ba e obi na ye o won hu se o ma no wo fa na ye o eno de o so hey odi na wo so otu ge so otu bo so ya de o bokro no de wo ka na o ye o bu afu Na wadwa. o tie ya obi ye dia e do pese emra
na wo nya wo yɛ ne de wo ka na bo afu na wadwa wo dwa amen amen ti hwɛ ho so yɛ amen amen daddy ye Yo. wie kra na esan sɛ wo mmienu nyinaa pie bonten so na mututu powder de gu mo sɛ obi adi nkunim no ama ahemfo no bu afufa ya wogya yie pa ya saa be wo ma no 48 hours sɛ wa ama de a ɛne adi betimi ayɛ no and eyi kyerɛ sɛ wòlá maame no ɔnyɛ yesu kristo bia na na ɔyɛ nso kristo nim ho hwee okay ankɔmfa nkɔ hefo nananom ntrankodwa ɔmfa ɔsɔfo ɛnkɔ nananom ntrankodwa wate ase na ɔsɔfo nso wankɔka nananom ntrankodwafoɔ no a na kyerɛ sɛ wòlá maame no anaasɛ wɔmɔ ɔno yɛ wiase okay ti baabi ɔpɛ bi otumi de ne kɔ na ɔno nso nipa yɛ ɔtɔfo nti ɔde kɔ abosom no hɔ a abosom di n'asɛ ti na dɛ na ɔso ɔyɛ abosom ba nti sɛ wo nso a tɛntɛn wɔ to na akɔka deɛ sɛ wɔbɛfrɛ wɔ nti wɔfrɛ wɔ a na bɛkyerɛ mmadu ogye nti wɔfrɛ nso ɔmo bɛkyerɛ okay na sɛ sɛ wɔn wie yɛ wɔtu paada egu wɔn ayɛ ka sɛ tu paada egu ɛsɛ wopɛ dua bi bɔ abosom ne ti mu asa na wɔpurufo akyerɛ ahemfo ne sɛ mo ne mo bosom na wotu yɛ mu okay wodeɛ nti we know say power pass power yes because amega ne amega hyia amega ne amega hyia you have to prove the amega yawo na ɔsoma wo yɛn nti a wogyina so wokasa yi sɛ yɛasoma me you prove to the people Elijah proved to the people momfrɛ mu nyame no onyame a ɔbɛgye so ne ogya no yɛbɛsom no ɔfrɛ fia no pakɔfa anadwo twitwa wo homogya no saa ɔsɛ yes monsɛ nsuo gum buka no mu momfa nantwi no nsuo gum nsuo gum nsuo gum holy ghost ne jadda gyadam ɛna ɛgya da mu deɛ ɔhene a ɛsɛ otutu ne ntama ne da no so baa ɔna maame no so na sika wɔ na wotutu kubuo nyina fi hɔ next time wonkɔhyia nyame nipa no a wondi saa nkɔtɔ wɔte sɛ bi ahyia da bi ɛwɔ hɔ a na ɛni mose yɛ a na wanyɛ elija yɛ a na wanyɛ nti yesu baeɛ no ɔdemonstrate sɛ memɛwu ma saa sɔre owu yɛ a na wawu ɔsɔre a na wansɔre it proved to the world sɛ owuo ne ne su tumi death to swallow amen amen owó kura die owó mpo soro yesu how much more to being a christian a child of god wọ́n ká kristofo a yẹ wọ onyankopɔn ba o ẹ yẹ wọ asɔre kɔfo ẹ kristofo yẹ asɔre kɔfo bàtà ọjọ ekyirifoɔ na yẹ onyankopɔn ba amen. amen daddy yɛbrɛ no ayɛbrɛ aka bi wɔ akyiri bi yoo yẹ bẹ sẹ yẹ sẹ repent ɔsɛ nea onim sɛ ogyina hɔ ɔhwɛ yẹn no wahwɛ ase ɛnti wɔ ebisa saa nsɛm na wɔkɔ kae na yɛsrɛ adwobrɛw wòlá maame no obiara nyɛ abotire na wɔhwehwɛ yesu kristo tukwa na wɔn yɛ nyinaa mfa kristo kwan mu ɛnyɛ onyankopɔn ahenni onyankopɔn ahenni ɛnyɛ democracy sɛ kabi na menka bi gyae bosonsom ntumi nsom abosom ɔsɛ ntumi nsom awura no mmienu onyame na ɛbɔ amen wakɔfa biribi na so na wode woyera ahyɛ mu na wodaada nkɔfoɔ wotwe dɔm ma ɔbonsam so tabi ɛntwe dɔm ma ɔbonsam tumi kɛseɛ ɛnni bible mu deɛ ɔwɔ bible mu yɛ baa nti tumi kɛseɛ no yɛ baa points nti no ɔyɛ baa akɔmfoɔ ɛdade ɔyɛ ɔkɔmfo nti woda hɔ a saa baa bosom no tumi no bonsam na ɛba bɛfa wo kra no akɔkyerɛ wo fie nneɛma so sɛnea luke 4 ɛkyerɛ sɛ yesu ɔkɔm de no 40 days 40 night pɛna onyankopɔn ho nkokoro so sɛ bɛse ɔbonsam na ɛgyina hɔ ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ɛna ɔsɛ kan bɛse nti most away jesus ohu ɔbonsam ɔte ɔbonsam ɔna ɔbonsam kasa ɔsɔ no 40 days ɔna ɔsɔ yɛ onyame ba daniel boya bodo yɛsɛ ɛdi wiase tumi ahyɛ me nsa wokoto me wosom me wosɔre me woma me biribi a nyame wɔn ne bɛdɛ nti wɔn mɔ nkoso tara me wɔnyɛ biribi wɔn ma wɔn biribi saa rituals na wɔyɛ ma ɔbonsam nti ɔbonsam kɔ na ɔnyɛ mu na ɔyɛ biribi a waka ato hɔ sɛ yesu wosom me wosɔre me a wokoto me a biribi a ɔhia bɛma wo nti wokoso tara me yɛ yɛ ma ɔbonsam na ɛnyɛ ma not Christ amen. abusua aha ɛna brɛma akwan me de nkɔmɔ twetwe ne nyinaa esi me da sɛ abibia eba ne se a wonya brɛ ne adagye na de hwɛ dwumadie no de ma me yɛ ne prophet dr abednego ɛna ɛbɔ nkɔmɔ no wɔno ɛne sɔfo panyin a wɔda the kingdom of god ministry ano abusua 40 days plus no ɛho daru ɛna me guso a mebɔ ɛde kyerɛw sɛ ɛkɔ so dendenden adanseɛ wɔgye ɛne fa ahodie ɛkɔ so a wɔ a ɛyɛ nyame ma deɛ nti wo twɛn deɛ saa bere besi ne yɛ yi wate 40 days plus na de bia na wo yɛ mmoto hɔ no so de nya deɛ sɛ ɛbɛbɔ nti bɛsrɛ sɛ numbers no go screen as fa
Frodifo ni nim komo bi se so difo e fa he na wo direction sen na me famra na won chew direction won chew da wo se wo ba woni nyina betena se ama wadwuma sem sika sem awosem na wo pe abrabo na wo bo na wo hu wan watimi ahwehwem ehu ne e haw ama wo so we ase a wo ba no ani gye atimi awie wo pe wo won se wo mo re kukwan no se ho e na odifo e wo se ne maka se fa number na e frɛ no na eni no enim komo message so se obeja wo comment e wo comment section ho e de amami all the social media handles no e Mystery TV o subscribe like no wa share na fofo so enye bi ahwe dark gold eni midi e be share. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makroma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa a wodi chenchecheche a wonya anu aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweyem remu awurade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na se 027-8977-215 in short of 4 kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kura